Can you hear me? For my bread. It's a make a chop say in answer. I'm going to the jail. I say we see him. Yeah, after acting. I'm mother. Come up here. It will call spray or Kurosovo. One quality at the Akona name by Mobia or Pia. Woody or tear. When you're the owner, on Father was offer. And call Uncle Cata Bibia, so I have a spray. It's what we should do here. It's a Agua. Yeah, okay, sir. Fedia grew home. Yeah. A Pacific country when you have the wire mammy son. When you papa. A choir, Yamedia show. Yum, me out there show. Yum, you hear can see Chinese. Yum, Atuahene Adarkwa Yiadom. Can I don't hear if you are a abbey? When I Atuahene, when I go see a day. When you are going to from Possum Poms and number 12. Mura, so friend and you, and a joke. It's your move, Beba. You swear me, idea. Mura, so friend Mamma, the towing top. Santimanso TV, yes, Somosompa.
yɛbɛhyɛ nananom mpanimfoɔ yɛwura trase ɔmabana kɔ aba Abushapani wai wani na bushia mumaba nananom akwaba Abushapani wani mo doma mbaye mumama na pasta Udia mkuu wa mwabudia na Otumfuo mususu mbakwaba siwo brumi siwo so de wo mu nyina ne se eye wa ukro Amanpe enedue eye da kese e mama pefo eye abusuapani odi anim ne dom a wo ne wo ba ye nyina de wo mu nyina ne se miwura wadaroma o ma abusuapani ade ne be kirao woni o mpanimfo mu di ne tumu ena kwana bia sabe miwura wa ye de ne kosi apatem aya ne dabe hire ena dai ana miwura ma kwan se be buru se be so o ma si bibi enkyere no na won kohwe Amanpe ehoma no se de enanhia mu a yehiem no se de esitie no munyina mo sempa afena mehia abusuapani ene ne panimfo eka no ho pani sade nana ane ne panimfo o mo se ne day nante sia mo de bai se plengini padam ma dinan se na hwa na chani na ka wasam se na chani Jira ne bom asem na ade se de nya se e mentiem ne dai Vietnam ma ne sre se liura insu na insu na so se ene e besre nshwaye ama Adarkwa Yiadom owo enti endem ni mabusua ni magdofo ni nyamuna e aba ma nantisi yo mi ra se de abusuapani o kanon sampa ene wo mo nantisi a ne se Adaroma bra wo mo de opani Adarkwa ade be kire wo de tumu no ene na esi abusuapani ne do mo ba ya wo mo si wo mo be sre ensuaye na wo mo de amana nunti ana wo mo dina ma kwaba
Yeah. Aso de enkuta ne bobni bia. Aye no kwasem se de mo kan ye na pepepe. Ende mi wura no atuna no tuo se ne mo fa Adarkwa mra na o me mbosire so ya mami o man kwan no si bibi ntirem. Ti ahade eye boko twan ne ye twem mo de ba. Na de toso na de toso na chami na on say Abranti yen ma busia pani je enti na busia pani ama no ma Me jama akwasi poku ya Amanpe busia pani na bretu busia pani ana ho dodo no ya wato nkra enti na me gina ma be gina ho se busia pani enti me gina nem se busia pani kwasi na me desre to yin pa bo ahye enti na me gina na mo anim enti sa na te na wo yo nanan yewra wadaruma se abusia pani poku ano awro ne papo ahye no se o ma sre ensuaye no nta na chi ama dwumadie no a wodie ne nyina o hwe na bibia nkoso wa no enu nti ana wabeyi no honde a wode yede tudda se abusia pani na ama ne tumi se wonyina ho enye bibia no ntiapo enu nti ana odina dwumu anano me sempa yo ye toso kra no ani se opanina modere ba na mo besre nso ya ma no owe na chame Adarkwa yo abusia pani wadaruma o kaze o kofa wabusia panina no de no abesre ensaye amano one dia hen pacho when you friend no Adarkwa Yiadom pani Adarkwa Yiadom yo mura mesi odo abuti ano abusia pani akoyi ni pano a wose onna nadaruma ode etuo no ema no na wababeto oni opening Adarkwa Yiadom ana ogina ha kasa ya na nani mu nyina hum ba abusia moba ye nyina mobata na Adarkwa Yiadom achi mu nyina mo gine tum and the proper say mu nyina mo nyina ya Dikro say yen sense so yen bi mano no me sai
Mani mama na mujini tum. Nana wadaroma nana mpanimfo sɛdeɛ abusua gyine atumu nyinaa no wadaroma ɔpanin Adarkwa Yiadom wɔde gyina dwom nti medama nana no na deɛ mobɛka no yɛn nso yɛwura de to so a na afei de dwumadie no na ɛkɔ so pɛkɛrɛpɛ nana no yɛn nyinaa yɛsɛ mpa asɛm wei sie no yɛako ho apɛ akyi no sɛde nyankopɔn ne nananom adaroma kwama bie sɛ ne deɛ ɔmɛsire duduma yɛwura ɛnka nkyerɛ yɛwura ɛde nyankopɔn ase na deɛ di kan medi kan frɛ abusua so mesrɛ mo mo amunim nea a mea me kurom ama apɛdeɛ wɔ yɛsrɛ mo wei na nyankopɔn adom na na adaworoma ɛkwan abie aba na bie bɛyɛ bibia medi kan aka no sɛ mokɔ a yɛsrɛ mo ma nneɛma mmra fam na ɛhɔ no dwo a yɛwura nso yɛtɔ so Adarkwa deɛ kakra bi mu ɛhyɛ nso meka asɛ ketewa bi hɔti yɛkɔ agona ti bi ɔyɛ maa yɛ ne som deɛ ɔmfɛ deɛ nti deɛ meka kyerɛ wɔ ne sɛ wobɛn yɛsɛ nana de wɔpɔne ne tumi ho kakra na ama wo yɛsɛ afei wɔbɛpɔne no na hɔti na ayɛ ma yɛ wagya ɛnyai toa so meminim kwasi da bi a me no na ɛso saa na ɔmɔ maka aba nti mesrɛ wo ala ɛnyɛ sɛ woanya ade na wiafei deɛ ɛsom a wɔso na wogyae ahennie mebaa mu akyɛn so nkyɛ ɛyɛ wɔsom adwuma ɛnyɛ ahennie ne sɛ woafefa adeɛ ntoma na adeɛ gugu nsa ne bebree na no na ɛyɛ ahennie nti mesrɛ wo bɛyi mede deɛ meka kyerɛ wo sɛdeɛ wabrɛ wo ho ase asom mu a ɛbɛsi sɛsɛbra no mesrɛ wo toa so na deɛ mesrɛ deɛ me ne nkɔmmɔ di akyiri na akyɛ me wɔda ama nti mesrɛ ɛwura sɛ abusua ne ɔman ne biribia yɛsrɛ nana so ɔma no kwa no ɔsi sɛdeɛ gyase ɛkasa yɛdi kan yɛmmea bɛmusuafoɔ mabrɛ nti deɛ meka kyerɛ abusua nyinaa sɛ mamokɔto no agyegye mu afei bɛdu baabi no nnipa a mobaeɛ na saa nnipa no ɔfrɛ bi kora sɛ mɛdina agya ne ɛnya na afei mo ankasa yɛsɛ nnipa tamfo ne ne fie nnipa nti yɛsrɛ sɛ ma mo nkɔnkɔyɛ ne tamfo na mmom mo nso sisi abia wɔn nso atumi de ababa bɛsom yɛwura mewura wadaroma ɔpani Adarkwa yɛnum ne som yɛnum na ho braseɛ ɛna ahofama nyinaa wadaroma wei deɛ wahosa no adwuma nti sɛ abusua nyinaa de n'aba so ɔbɛsi bi nkyerɛ wɔ a wadaroma agyati na ɔsi bi nkyerɛ wɔ Edi aka kre bi no akwa ba. Edi kai no. Da busua na se. So we hwe busua no nyina wo yi. Bura bi. O ti se yemi ada akwa de ba. Ya kasa me betu ni fia ha. Ni ye ne so de ko ba bia se bi si ye na che so fata se. To ti mi Dikro. Di mesre ni se ni wa da wo. Adarkwa ni. Wa wo de so ɔman no agyina to sɛ yɛde ne ba na wabɛsi bi akyerɛ ni a ɛwura nso deɛ mɛsrɛ no wada wo ɛsɛ yɛsu ayɛ ma no na ma ne nsi bibi nkyerɛ Anakyame twafoɔ so ni ɔpɛnya Adarkwa babu na ka se nkafo se agye bia yɛde ɛwɔ ne mu emle ni nie abusua bɔne ba yɛsrɛ mo ma mo nyɛ na gyegye mo de na bade a mo taa n'akyi ma na henie so yɛ dɛ ɛnyɛ mewura Adarkwa
panina da kwa ni wonu sɛ ni o si so sɛ o wada o si bi sɛ na no fa Agobia. Bebre na ete. Etu ko ye spray wo kuro no so ho. Onko na de akonya na ma ba ma obi a won ko bia enhu de wote. Onya de wonya. Onfa de wo so wofa. Enko kata bibia so na sa ba ye spray wo na kunku. Esi wo nchimi nia. Ete besra wo. Ko na kwa ye de obi a wo so wo ye. Ba bia ba so de obi a de bia fa koma no. Akra taale enko panini. Panina taale sa akra e betwi ho. De akra di fama no. De panini di fama no. De abusua bia di fama no. Na yu de firim. Binim sa wo ko na akwa ye se ya. Ena mesrem papa so ma akwa na se bi kire na no. Wo ba ya kase e wo fia ha aban kunim bia ba so me papa so. Ye betimi aka a kire no. Mami kasa shia asa Nai mawe. Adaruma. Oso Esebre. Yenyina yenim. Sese me mitimi nka. Dia chame so kani. Yeni ka busu apani. Ele busu afo. Yeda mwasi. Adakwa de yeni adakwa. Enu de koba. Enu busu anyina yo se. Se o sma mo so. O sma to. Afi no be to an to so ba. Yebi ka sika ne ba busu ni na se. Boy papa e de yebe yura. Na adakwa. Nka bi acho. Emi ka che won se. Wo de ru gada. Be de be po bia wo ka kla wo ko. Abla pa to. Dia show. Na fina busu de waba. Wo ma wo mexi so. Sanga my brimbo. My ya wo lu ya. E ba wo ye. Ene ni na fa ka ye. Akon de bia mo na. Na wo ani de che so. E ba la lu da ba ni ya. Wa ku da shi na yi. Ti yewura. Yewura yo to. E se wa se yewura. That's it, bro. That's it. Samewa. Ile yura Adarkwa. Wodi kakra no me kan kire say. Kuno die die o ba ni se dia na de pa. Anya de dumu a na bu hu say. Ya, enso esage. Me de kakra me kan kire say. Wo ko. Se e fa ensase ho. O me so dia ko me cha. Wa se mo ko ensase. E wo se obi dia wodi. Wo se wodi man. Na de wo so dia wo se wodi. Wo so di man. Fe na ko say o me de me swai. Anya ese me fa. Ai se be se me nge, ese me yesi. Me srew. Wo so dia ko me cha. Me de kakra me kan kire wa. Na wo de me srew say. Na fa ko se dia. Yeah. Yo abushapeni ane domo modi mota da kwachi adena base yense swayema yesremo ye bese bia manu wa mayi bra manase bibia kire mu onko ye hwe utiri hwe oche so enti mo som no sompa no no so atini aba abesum na Adontenhene asompa afutu a mode be manu eno ana mama ne diri ahate awa Adontenhene mede kakra meka no obia betimi de na asema ba opani Adarkwa Yiadom ensusu ye pa ani adwempa asese obia ba onchen atie no wotie no susu a tie ne yie na asema obeka no tie ne yie na famu aba se obeka na sesebe abanimu a memfa anye wadwene de tosu mienu se o bedi akonwa na cha srumtankase yewra nana abidanfi sronentam nentam to fom se kim asese de oye bia wujai sa so na usro na Adontenhene ntam no na usro yewra so ntam krodie tambia wantwi wom mentimi ho ase wom so eno so se wote ne se kim na to ho ye woye bia no wajai na watutumrika aba de odi tumi no ebima ono no abebo na mane se nana asem sei ana afretu afiato Amanpe tibisi beba na mabebo wa mane de asiro ba mo akwankyere bebre timisraw hwema
mpanimfoɔ nkwalaa wɔn de waba nkɔdi wɔn hwam yɛsrɛ nsuayɛ no bi ama sɛdeɛ anim wo dada no wo nokoredie na nadeɛ adeɛ a wɔn paa ne kontompo nokore kotoo na nanahia nti wodi so pɛpɛpɛ a wakonnwa no ɛbɛyɛ kɛseɛ ama biribiara akɔ so me wura wada roma saa na akyɛ mehene nso mesrɛ nsuayɛ ama ɔpani Adarkwa Yiadom mesrɛ wɔ buru mesrɛ wɔ sɔn ma no kwan yɛn na wɔn si biribi nkyerɛ wo Okasa oyim ya wura wada roma nananom nyinaa kasa wie afei na aduru me wura so ɔno so bɛkasa wɔn a yɛtumi wura ɔkasa enum a na adum ɔkasa enum soso a enum yɛtie wura famoso Adarkwa. Fiao. Okasa Fedi aduru ho. Fiao. Lenunye Asebru Fedi aduru ho. Fiao. Ebie manu. Fiao. Mama kuro kese. Fiao. Baby free buy no me need the ho. Fiao. Say. Fiao. Panimfo a yɛ kɔ he by he Fiao. mamu ha. Fiao. Ɛna hwɛ ma me ba wiase. Fiao. Ɛna ɛkwane a wɔfa so nyinaa. Fiao. Wɔn mu gyinagyina nkyɛn na yɛde me abɛduru ha. Fiao. Ne nyinaa nokoredie. Fiao. Okasa Nokoredie. Fiao. Ɛba bewie. Ado. Fiao. Fiao. Me epɛ sɛ meka kyerɛ wɔ w'anim ha deɛ wɔyɛ ama me so. Fiao. Na waka ni nyinaa. Deɛ wɔyɛ ama me so. Ɛna kɔfiri yɛwu ha. Fiao. Ɛsoɔ. Fiao. Ɛna deɛ wɔyɛ ama me so. Fiao. Wo saa na woteɛ. Fiao. Woyɛ nipa papa. Fiao. Ɛkwan a Nyame de ahyɛ wo. Fiao. Tumi a wɔde ahyɛ wo mu. Fiao. Deɛ hia kɛse kyɛn ne nyinaa. Fiao. Wompa nipa akyi. Fiao. Wompa nipa akyi. Fiao. Saa na mepɛ firi wo. Tiawa Epɛ saa. Fiao. Gyidie yɛ gyidie. Fiao. Gyidie ɛyɛ gyidie. Fiao. Wogye obi di a. Fiao. Yɛ akyi kɔpem sɛ wieyɛ. Nokoredie ɛna wohwɛ firi ne hɔ. Mmerɛ biara. Okasa komia. Mabɛduru faako a. Mafrɛ wo aduru m'anim. Mepɛ ɔkyi. Ne mmom toa so kɔpem awieyɛ. Okasa. Saa ɛna wode bɛboa ama aman. Saa na Amanpe. Saa na wode bɛboa Amanpe aman. Woba m'anim. Wonam me so wokɔsom a. Wonim sɛ saa na teɛ. Saa na me so mɛdi w'akyi. Akɔpem saa wieyɛ na wopɛ. Ayawa. Saa na mepɛ firi hɔ. Fiao. Mɛyɛ ama wo. Fiao. Sɛ woyɛ ma Amanpe. Fiao. Mmerɛ biara Fiao. yɛnante bo
Unwan mo e twa ho hia. Ni papa. Asebru. Ade a wo mu pe. Si se de wo so mu pe pepe. Emre bia na me bia ma no me se munya butre. Munya butre. Na me no nanti a eno an. Ewa. Eno nanti a. Trade ampo. Anko. Onu no ni mbebe ya corona so mi pelechida. Ma pelechida mi mpa ochi. Ewa. Dise no kure. Okasa. Eni edi ko. Kure di eni edi. Odi mechia. Na onasi. No akuma da. Na we need the phone. Edi a chada. Pie. Sana. Kasa. Otie. Ahintase na ne se. Ewo mo. Men da da. Men da da. Na mi na. Peni for sana. Me nim so wo mutie. Sana me nim so wo mutie. Eka ni na chiro. Uhum bebia de miken. Fatu trim. Kasa chire. Ku ba hwe mo ho abuhum. That's it. Ya bisa peni for ya kap. Esi ho. Sana che. Fred na for them see bebia. Me pepe. Anene abauso unana adom esumpa wosumwe ebi ana bedru openi Adarkwa Yiadom so tisede nana mo abotre ene mo sumpa enti ana o ma kwan se yeba won si bibi ankyere no momor para Sir, not okay. Until the woman said, for the compa. What could you do? Achame Adaroma. Ide Atuahene Adarkwa Yiadom. Yeah. Here Wadaroma. Said there was a Konya Wadiamano, Nikonya Dini. Ade Atuahene Adarkwa Yiadom. And one a year in Konya Dini. Aya, what do you baby shy? And see, Yura, a man finding it. Let us say, you would be shy. And Tadin and no, and a young baby. Wada, I'm just going to be actually. Atuahene Adarkwa Yiadom. Atuahene Adarkwa Yiadom. Kana Adontenhene fiala sa abe. Me na Atuahene. Me na kosi ade. Me nua panya na adon from pom so na mbeto aso. Me wura so frem no enwio anadwo esuo mu beba. Isu ami yade. Me wura so frem ma ma me to wonta.
Bitia me wurate. Sa de fefe abusua no na da pa na abusua ni ama manya. Ba no so mba ya. Na Adontenhene wo mu ade. Snap Adaka. Beja snap on the place. Na cham na ho ya. Attack baby. Attack nas. Aha ya. Ya. Said the year American. Maybe a man. Wa makra. Seven. Igadia. 7 uniba. Nana is a bit to Yiadom. In Adontenhene, a hima. On the boom one year. Snap. Pen two. Pen two. Years. Naturally, said the money to go. Said you another Adarkwa will be a can once and 7 kunyasu free. You are not so once want to be a yes, young kunyasu for Indian and call and bed. Seven and much I mean, so most solid no more tenacity. And also was it on some one year. And I don't think him every once why a man penny for being so actually. You were more by one able to know for Kakra. It was one also over here. I can't say. Is there true 7 if you are a yardish fee? Almost so intimate in your own. Auntie Adesia, a man, many, man, that we if we are not at this year, a man, Benji, Nickname, or 2 of Baha Akuna, a Quasi, and the Ahin Pan were walking in almost only you almost ready to come and the Ahin Pans with you. Yeah, can you again say, but we were a branch here? That be Tiasia now. One a dinner, not a dear on your bar or one of them. So be ya, you find another driver. The crap crown. Baba will do our one. I know you notice him, and my Tinana secretary so ready. Entina Adarkwa any Abusia penny any map and my own buy and say the woman day you ask. That's your proof. That's and I what Yera Daruma Sir Atuahene Nana Adarkwa Yiadom on any penning for Abusha penning any domon by Safedia Yera Wayamano and one Asida and or the Aban was snap Adaka Ubo Mwadi Sana Adontenhene Aya Mame or no so Nebo Mwadi and a pentu Niansa and also so Omodiapa. What in an animal penning for Tranconia and penning for the Admom or the Chamid Yamama in Quafford the Amamo. A dear Benny Catcherino and the air catcher in answer Aya Asida. Yadasi a broom, Yadasi a song. Mon Prenue! Yeah, we did. And you're sausage, near my banana crab. Or Savage, I bet Ochana Nebia. I was Savage, Ochana Nebia, nothing. Here, what was what? Why you be ready? Or so, no,
Ghana man, mabusia panyin me so asempa na nam. Kane na ne yetitie mo rem, ne si dan wi ana so moso no so adane adesoa. Enne de Adabov company e wa santememu abedom yen. Amedan so bo ayemre. Enchanse awodo apapapa. E wodi gudan so medan homie. E bi de say long span self lock, IBR, housing standard, hero tiles and shingles, steel trusses and woodworks, roofing sheets, squares, afei roofing nails. Ni nyina e dan e ho niema Adabov company e de abeboa yen. Your office
ankasa ewo ehwea overseas junction ena baby adwumakue factory na ankasa wo no eye infensi a ye ben moba asoro no e ma remfi say wanim di fo wo mo de sanchensi ebegu dan so e de ama wo empo se wuni obi a ubetimi afre yen ewo 0245385109 Adabov Company Limited say ye dan so body a ene na wo mo eye osimpitimpirimpi Santimanso TV, yes, so mosompa.